Betty, wait, yeah, Auntie Betty. Betty, wait, yeah, Auntie Betty. Betty, wait, yeah, Auntie Betty. Betty. Ushishe mu tubu wa ubehu mashishe mu ene hana mabedu surabo fubi o kan kuma maye mabehu hunu sena boso dina so a ora bebohu so ne kasa de yebre me so ne sachi anu ane semo mremre menye ne ntemmo medi na manse ne mre so wo mre menya me ho abotre ne fie ne menye na ho man frefre hwehwade me tu menia me ho ade message when no be this year, no be na no aya me die, timi bisa no so yo be dia, no see me se ne kwatie me de tune nim so yeah me die, man can we ye no atiasie e dia ma me, Tio Betty, wait yeah Auntie Betty, Tio Betty, wait yeah Auntie Betty, Tio Betty. Wait, yeah, Auntie Betty. Tio Betty. Wait, yeah. Osi adie na nakoma so ane se obetumi. Abu aba time bo fra ne ni oni bie. Ohwe ne body so no san hwe na didiem. Osi opebu ka se die mpo na medie. Sie me na me ni amansege metie. Me bie nra me da ye me da biem. Omama se maka me chim. Tiwati asi de bie ena me minime. Me koba mani amabusia di manim. She shot yeah. Me too many a me what yeah. Message where no be this year. No be na no aya me yeah. Timi bisa no so yo be dia. No see me say ne kwat yeah. Me de tune nim so yeah me yeah. Man can be ye no atiasie e dia ma me. Tio Betty, wait yeah Auntie Betty. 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 Tio Betty, wait yeah Auntie Betty.